Day on the beat. No pay. Asia meti nyinara. Ano pay. Meti mema rari. Ano pa no pay ho. Media masia meti nyinara. Ano pay. Meti mema rari. Wahwe misu. Minya kupona wabo. Mehobain. Wajime. Afri no bronsam potrum. Wahwe misu. Radi wabo mehobain. Wajime. Afri no bronsam potrum. Masia masina meti nyinarao. Anopaya meti mima radia. Sonson konkron. Unyami sonson konkron aja. Kame hoa. Nashwe miso. Anopay. Missy mi yanko pon sonson konkron aja. Shwe miso. Nabo mihoba. Glory. Oh, mi kanfuma radi yanko pon. Na metone wa yeye jomma. Asiya wote. Wote me marari. Me kanfo marari ho. Ne hone na yeye jombe mause. Se anopay. Wote me marari. Wahwe woso. Minyame na wabo ho ban. Wajewo. Afri obron sampo true nyinam. Enti wasiya wote. Enye wani mo nyam. Wasiya wote no. Anye wa ho febi. Asiya wote no. Anye wusika ni wunindie. Odasani. Wasiya wote no. Anye wusika. Anopaya. Benard masia meti nyinara. Holy Ghost, come and touch me. I call your name. I worship you for this morning. I'm opening my heart for you. Come and do everything I like into me. I believe you. Father, you promised me before you die. This morning, I'm worship you. I'll mention your name. I'll magnify your name to the people don't know you. I will sing this music to you to hear the peoples. Uyu nyame, una uyo nyame, sonson konkron, ayen kofa. Uyu nyame ho, uye te nyame ad. Uye ne, one chinanso nyame. Inti anopay, masiya merie meti nyinarawa. Masiya meti, rade meti mau, rade. Wahwe meso, na wabo me hoban. Wajime, afri na bronsa, portrait mu. Wakame ho, minyako po kame ho hat. Holy Ghost. Wakame ho, ewo madinyina mu. Sonson konkron, ayenko fa nyinara. Wakame ho, shwe me so, shwe so public. And coming, na coming ni wani. I did a bonti be I te semio. Samina mina radia ni wo miso. And coming ni I. Some prani swadi be I te semia. Machin chin,
Sana Awurade ani wɔ me so. Anɔpa yi sɛ wo ne me yɛ adwen na woma wakoma di Awurade Nyankopɔn akyia. Mekamfo Awurade Nyankopɔn sɛ wasu mfinhyia bebree na wadi awerɛhoɔ bebree. Awaresɛm ayɛ den, adwumasɛm ayɛ den, akwantuo ayɛ den, abrabɔ no opin no na opina na ɔbra na san de wabɛpem akyire. Me Nyankopɔn a ɔyɛ mabandenden, a ɔyɛ Alpha ne Omega no, anɔpa ɔbɛgye wo afiri mpɔtwerɛ bi mu. Ɔkae Abraham ɛwɔ baabi a na ɔse Abraham fa Isaac nkɔbɔ afɔre. Anɔpa yi masi ameti nyinara. Anɔpa ya meti me barare. Wahwɛ me so hwɛ so pa bi na wabɔ me ho ban. Jesus. Na wagye me afiri ɔbrɔnsam mpɔtwerɛ mu. Na kame Benard na kame ne hwani. Adeda abɔnten bi te sɛ me no. Sana Awurade mesi n'ani wɔ me ho. Ase a meti me ma Yehowa o. Meti ase ha ɔyɛ n'adom. Ɔno na ɔhyɛ me bɔ ɛwɔ ne wu ne brɛde mu sɛ. Ɔrempa me na ɔgya me da biara da. Hwɛ Nana Abraham anidasoɔ asa. Bia babi a wowɔ biara, adeɛ mpo ɔba bɛkyen, haw bi da wo so, amanneɛ bi da wo so, wɔba bɛkɔ kɔɔto bi. Nea wo ne no ɔkɔ akɔhyia no, ɔyɛ ɔdefoɔ kɛseɛ bi. Na ɔnsɛm nyina ayɛ basaa. Awurade ka wo ho ate. Awurade bɛgye wo afiri mpɔtwerɛ no wate. Hia na wadi ho yayaw. Woda wontimi na adeɛ ɔbɛkyen adeɛ wobɛdi ne nea wobɛnom nti no. Na kɛtɛ na woda so no, wo ne no etwa bro. Mekamfo Awurade Nyankopɔn hyɛ wo din animonyam. Ɛma wo haw no ensonsene anifrayɛni no. Hana bɔ anibra mpaeɛ na Elion de ka kyerɛ Hana sɛ Hana wanom abebunsa. Na Hana antie. Na Hana amfi. Na Hana kɔɔ so bɔ ne mpaeɛ no. Na Hana anidasoɔ ne baa mu. Deɛ ne ɛso sene wabrabɔ. Deɛ na ayɛ ɔkɔda nna. Deɛ ne wogye a wongye. Deɛ no pɛ sɛ wopagya na woma so no atɔ fam. Me say nanka ye ne hwan ni. Enka me. Na me ne hwan. Adeda abɔnten bi te sɛ me. Na me na mi sa na Awurade ani wɔ me so. A ministration of sound and the pay. Na sɛ wogidi a wokɔda nna na ayɛ wo yare no. Nanso na te wabrabɔ mu no. Nanso no bɛfiri wo so. Na wobɛyɛ somebody. Me sɛ wobɛyɛ deɛ wobɛyɛ somebody. Wonam nanso nipa nhunu. Wɔkɔ na yɛde benku na ɔtena wo so. Enka wo sɛ yɛbɔ wudini. Nanso nipa ayi utotwene.